our house. His Excellency, the former Vice President of the Republic of Ghana. I'm sure someone who's out of my money. I can know that on my money. I don't know. His Excellency, Winter, I have the number by me. I'm too still of a Safo. I'm saying, I'm too Safo. Obeti Manato Abusia Emma Asori ene agilifo belinfo a ehyiemu wa ha Mr. Safo Abusia Q say ene His Excellency the former Vice President Alhaji Dr. Bawumia ene mpanimfo ebaya na enam ensem bia oteye a just a pombia dutu na nya asam ketwa a oteye eso oba no beti mu yi sanse obia ni se osmafo kese a osanso aye bibi mamu ha nyina nso masronko apostle Safo Kantanka a osanso aye osmafo a ono na de asoripon Kristo Safo bebo ase atete pimpim ahodo Ghana ha ne wiase afa na nyina no obia nim nkita hodie sonko a eda one His Excellency Dr. Alhaji Bawumia entam why ne papa prekope enframa amfa wo muntam ewo mu a no oba pire ni papa so oba beje kukwam afutuo wo mu a na so wonte papa nka na wabawura papa fie ankoma oni ni no wo mienu pe ene di ehwe papa apom ni ade mu afa besra no ekita modie sonko awda wo muntam pa then I want to be a big cry papa then na ne afofida the birthday ogi His Excellency eja do ye bia se obeba ne papa abedi the birthday enti no enu eche no ode enu mu se ka birthday go for empo beba na wasampo atwea be no abegwese no happy birthday enu mu a kofi antoata enu ote se bibi na mframo twese sa odupon kasi sa na tie so dia waye de papa na na imanso eye ni nuanom titrew Honorable Sarah Safo kaneno no waye deputy majority leader sanso a minister of state a member of parliament do me kwa benyanso ye na de nyina no ni nua ba so no sanso na nuanom a kan ho nyina eso eni nuanom eso ba no beti se de ote ye no ai no kure na otumi
ɛne abusua asɔre ne mpanimfoɔ nyinaa wama wɔn sɛden ɛne yaakɔ ɛne nsɛm a ɛbɛkyekyere wɔn werɛ deɛ yi sɛ wohu his excellence Dr. Mahmoud Bawumia, the former vice president of the republic, the highest performing vice president, our Sansutu Frank Adema LPP Amanipio 2024 Abatwo na all Sansu Bontwa say the man for Sanono and so Frank Adema Bill 2028 MVP one na enam ye esintia na mefa so nso de yi benifo a e ka ne ho e ba ye benise akoko ne takra ene ma ne ho ye fe enu ti benifo a e ka ewura ho ba ye na masre ayi wo mo adi ye wo le lawyer kwasibotwi a oye wafo a odi mu pa eben his excellency sanso na yewo former member of parliament of Salaga honorable Idi ha sanso na former minister for northern region the friend honorable Salifu Said and so campaign team ne ho ene wani a eboa his excellency pa sanso and another leading member of Dr. Bawumia campaign team, a former deputy minister for roads, a former national youth organizer of the NPP, also a former MP for Laura, Honorable Anthony Abayifa Kabo. And Echemua, Openi Amedu Nisui, why former chief whip, I'm a MPP, a Doma whole parliament. Sounds like a member of parliament for a very long time. Ewo Suhum constituency odi Dr. Bawumia campaign mu akotene pa honorable Opare Ansa sanso eni ba ono suka his excellency Dr. Bawumia aboafo no odi mu akotene pa ba ko ka ho a nanu abatu ya ogina mu ma LPP ewo Kantanka constituency honorable Akosia men do na fa the coast me a be jai henso me de entim fojo reverend entim fojo am ye